wagimi wagana ha pa dia se usa doma ene somahene ho a ebi di ho somahene no nanim se twade we nipa wono ti asante na asante de sante de de we na ni kro bia he de ne hina so e mahene no somahene ye ke di paso soma pe why am I woman and friend doing now, but I'm Adia is sombo, Adia can say pa and a mirror, why am I? Now my cousin is there on Mama and I'm they're coming home. Then the train up for Bobby. Then Nanano Dina Adams. Mirror, I am the same. So, we know how to observe the Cassie so. Nana. Was just in the gay and also by so young. Saturday, you know, my own if you are, then I just, if you are, you just say, well, said you just say, actually, I don't want to be a challenge. Sir, if you far, a shaman at the mom, a bragging and just so. There be our way, and a dear agenda. So, a government, and as I know, say. All night, it just no, it is Cassa. You was in a war, you do maybe Cassabri, a catch as a four, and I won't count. And so a aroma, and a day, I'm a young quan, I'm a young and a man, and then somebody should pass. You are no to be glad, Sabi, and Wina. Near why am I in Chino? But what can I say? I'm saying, I said, Uncle Baby, we feel as what they feel. And so, let us say, you are a baby, mamma. So, what shall I say? It's dinner, and so every boy. To one cassa, and a two wine, and I want to create a dear, a double muscle. The more you might be Lura, who be a noir, when you want my son. So, if you dear double muscle, there be no but a pack, a sea, a yeti patrack, a sea, a moon dying, a moon dying. I don't know that I didn't know sign a federal say. Who are what you are, what they got any in our mouth, the more we are, son. No, I can't improve. What sign unless it's simple at the amount. The channel camo, it be a human. Now, say we 7 yards, and then open our car on every film was and never see. We said we send a blue door, not a baby. Said Carol, what I don't really know. Said I didn't want to hear my dear, and Bragging and Tiasia so. We were taking a coupon, and then just said, and then in our time, I didn't try a year, and I went to the Tiabra, can't even do my brown or his candy, and we know. I let it know. You are a baby, yes, we want a card here. Let us say, what's the other one here? Whatever said, let us say, oh, that's actually a coupon, which baby, we is to get to the piano, Yakupon, and home. Now, also, what the baby, Juma, what year, Juma, I'm a one for so, I'm a one to young, so who's the car? But I said, I am the man with you. I don't know. So, the other school, and such an what is more and Payama? Be anywhere.
yedeka anajapade mana eya na edoso ifi baako ene kobi we ba so bompa ya ma na ka na shede bedi esia emudi a eto tiku ma no yum esu nsia enso okọ ifi o ba na okọ pass ejuro so ba na dom na ka na ibe ejuma ne de egenu ebi a enfie sen na eba begina ha na afi wo se ya sa pake jasi a na ka na ode ma no ebi asa be keka apendi eto so bi driver obedi kan se na ho de won ntimi driver this one mo bi do da ma e ko ile papa ye driver bia e driver so driver ni bia wo baka no bia onye driver papa de ezina ko nya na mo e ma e ka no ko fu e aya pai ko ye dia wo yi ene we ase ko for de do a on people na pe do ba ni nche e me driver ni a o be boa ame e ko ni waka bia ka na azma ni se me ja ase what's your ruler? It's your football. What was it? That's it. What was it? Is your. Say you are not going to answer work. Say dear, it kind. You trade up on your football and you say yes. Is your. Se entia jara ikasa se gipa ultimi ye bibia abre yakopon onfana dom enka enye me mitumi enye ma ho den enye me nyansa enyame nada roma ena ama me sa kokobro no ama me sa nyansa no ama me sa sade na timi de ma no o se enye onu ko ntumi enye na ho den enye nyansa Yakopon and this honey very adom. Then Yakopon and this honey no adom also to the day. Is your as a done or better than here. Is your said you Russell. Said yes, I will let you and not the yes. Is your a dear man or is your Oma and Faso and Brasso. Is your say a year if you get a dear mom. My Faso and Brasso. Ọmọ mi nye papa enu mi ho. Se e ba tia me enye adoye na adoye oye no. Ma ye bi ama obi a menu mi ho se me ye. Na me sika no kra ma ne se on fanta aduane ni aka me zekeye. Se ma ye bi ama obi. Wa ye ma no. O na na ni atata. Se o se nya bi ba ka. O se na en kra What's in the background or come home? See, Ojina Obi. See, I say, Brown, Ojina happy. One fan on to sign the background home. I say, and fact, what's missing more fan on to sign the panel home? I say, man, for home and to say, Sir, as someone one car, say, Koda, Unia night, and I saw banana where me are, Eguda. Sister, so I ask over. You could tell another word, me, no, Janice, I go to I asked my young woman, Abroso. Yes, when you're home, I'm Abroso. Now, the me who said before, yeah. See, the only did not say, yea, and before I can't follow. We are home away. Titu Asante 4. Was it you? Asante 4, me see Asante 4. Here, of course, you're not here. Assessing we said the yard. Your Asante Koto, and your Abroso. Only Asante Koto, you are Dino, a whole my whole dress. Welcome, you know, my dominance and far. Kaya me dia majas hini sesi ai. So bi tna dwom ha sesi a kra ye ne yase. Ala ne na me dia ma. O se e bi kaya bi na bi yase. O bi na sesi a abo yi a ho wan se firi. Okay. O ma yase. E go ni se. E ka no nkokwa na ka no. Ene nko a na kaka no. Akọhwe ase nipa obi kwa na ogina na nche so na ye ne ya. O se who are kind of program, can you be kind of a punchia?
aka yɛ gbe ɛso sɛnja ne nkyɛn ɛne ne pass Wose yɛnti a meka sa wɔse yɛmmɔ mpa yɛ ma no nti ɛne yɛwɔ ha nyinaa no yɛmfa yɛ kotodwe nkɔ nyame anim ɛkaa no mfasoɔ mmra so mpanimfoɔ sɛ wɔamma deɛ wɔbɛɛ wɔ wɔanya a wɔabɔsiabɔ ɛho yɛ den ɔsɛ efie no te yɛ ho ayɛ no bɛwɔ asɛm a wɔha nyinaa yɛmmɔ mpa yɛ ma no aka no wɔde pɛyɛ adwuma na mfasoɔ dɛ mpanyini sɛ sɛ wɔamma deɛ ɔbɛɛ wo ɛnya a wɔabɔsiabɔ ɛkwan ɛwɔ Israel. Kacha omisi wa made obe wenya wabusi abo ho ye den. Sisi wa made obe ho wenya wabusi abo emu be dia no. Eti se ujina ona se utirimu aye kusu a ba utirimu nya han. Isi sisi wa ha. Na se utirimu aye su kusu a ba utirimu nya han. Se na ke nisi na ma ti ga obi ba. Ebi a na firi so a na e ba so. Ose ebi a na firi so a na ba so. Eti se ojuna adwembone a na wa omusuo na e ko so. Eti se odwene adwembone a na bone na ye na so. Eti na sire wo mo e wa nyina na mpan. Eti tiro me mpanfo no. Ebi a me ka chom se mo me mfa adwempa. Oma ye no do ye ho yen ka no kure na animonyam abaye so se de ye ka situ ene na pe ni mafo na ane wo ha se de bia wo ka kire se mo ai fa odo ba ko ye ene ko kuritie e fa kan ye ho sa de wa be ni na se de kan ye ho a be kuridi ayi ya ye bia on se abibifo ye pomo e sum nyame asori ye se sum a ye kwa asori a e ya bibifo so ko e edenhia dem a ye sum nyame na asori dem a se asori da se na ka ye sisi dem a ko ya do so pa e ya patifo e ya asori ya do so che sum bia e wa asori dem enso boni nyina so ha ne wo eso boni obi bia a obe e bra ma be ba ko ye fu mo Yamenya na doma kani ya epoja sana na bidisi na bodu kasa kwa afọ ni semati o ma ni yaso na esaye ya onya na kwa na ni ya bra o ni le francis enne mamu aba enne ni pa aba obi kosoro no na obi brenas se ne emanti aba enne ni pa aba awo ya obi kosoro no enne ni ya na koso brenas so mo beti a mpepi Yankopon ena menipa oye odefo so beti a mpepi no otue ni apo Yankopon ono ena ma onipa ye odefo edi Yankopon le betimi amanipa anya sika na asa bonsam so se Yankopon ena menipa anya sika ana asa bonsam ena menipa anya sika Eso beti ese obi akwaji sika duro obi eti ese obi sika fi ana me ka obi se sika na ka fi wo mu a me de fi pa na de ateche wo no ana ka be kwa konsa na ma bebe wo ho kama na me nya bebre ase obi eti obi sika na ya wo na ka so obi sika fi yeso bi a sika duro o se wona de sika na fi wo ma ekale na se fo no amatie na yetu na dia fo no ekele na yu na na sa bo bi ko a sa na wo di machine aba ho ho na ko ne de o de ska bi bi o ba sa fi na wo enti a me ka sa asem yi enzimafo a mo amuntie o si de enti a o ka sa asem yi titu enzimafo no a wo na o ni na ntie enti ba so ka sa kasa fie ni papa kan ye na kan ase kasa bi a ehonti a enipa bi kan unya se kasa bi kan ase ne sei yenti a me kasa ne sei se woni se Yankopon ana boss ro ne asase bi a Yankopon le betimi aye bibia na wo kaka che obi se sikaduro ho no
wonu sa oba wo fie no wote se sikaduro no wono so bekọ efa kwan bi obefa so bia obekọ akoye saa ne mo ne ade ni ni ho eso kwan bi obefa so bia on pese obeye adwuma on pese obeye bibia ba wo ka kire ne se wo bra e na wo nya de a anko bayire no ho no wabọ bra papa na daachi obenya sika no de aba behwe wo o se e na sa se na ma be fo no okay kan any papa fo any na na okay fi ni je and then kwara wo ma kwara bi o se esi sika ku ko ba bi and na be fa yeso ye ku bi be fa yeso ye ku bi a che no sa bi na mo ni che mpraniti no e ma kwara no e ni o mo nya adwumate e bisika adwumate e bisika e ba and na sa na wa ke kan o mo mo fa na e ba ti ni je o se sika bi no problem bi a o ye se ko nya afi na o fa kwa na so I didn't cross the last one. Always get you. Second, but yeah, my day. Yes, because you are not going to cast a wolf. The best thing that I'm at. And yet, my day, also on yet. And I'm glad you're going to put it to and we I am about it. What's and there? May can't I see you say? Is so. Sikadroni, baby. Is so. So, so, come. I says, you said, Sikadro first and group. Even baby. Next no Tachimaya and our people going up on with this. As I belong. Okwa Cremonia said the Adronia Okwa Gino Wydro. Okwa Srene and a son of the Prano. One day called the pro papa to what the catches papa saw the air condition boa. And can you hear? I said, Marcus, Papa Cremonia, but I said, it's over this. I can't believe this is not Papa. Ipa awoko no ukwa onore da na ode no chama do ni na ho e condition no de de awoko awoko ko na ya prasa ni e de esre e bi na gugu wa no de ti kase ko ne mo no nya bi na ka papa ro to e ro be asa na beda mas e ko de na ono anya fa na no wase si do bi wa ro no ko be bi e ko ma be ma izio e ti mumie nka no kre izio enya ya ho ya izio ya no ye ho ye no ye ho ne ye ho izio tumenya awoya pesa bi kumenya na ye ho no ye ma odoso ko e fose praye uni ba ko a na ka wo e da me ka asem bi izio sofo bi hwe me saa izio sofo no hwe me saa obisa ma asem obisa menka izio me kwa sorry no me kasa na me ka cho se izio mo amotiti ya no izio ebi ni bi aka izio obi oba sorry dem izio wanu amo de beef ni ade aye stew kama izio de wana ni tifie no izio de ba kola kitwa kom de no izio wadi mo no ade bi akọhye fridge mo ko ba one ne ma asa abedi izio o ko transfer dem akọbọ mpaye yankopọ obetie izio aso ka se bi o aso dem so for no be di aso ka se o se mo so for ya mo titi obi no bi na tifie o anu ama mo kama e de come beef e gusu twaje di akona kola gusu o di mo ame mo bi aka do ne da ka mo ne pa e ti pa no ti no obi ye no o ye bi na ka na he fridge e kwa sorry aba asaba biji eti mo ye sa no ya so papa na o ya na o do ka na o do ni pa sounds like say nyam so papa no o se mo se sa do ye no e nya so papa no sa do na so kwa so be se bi ba o se obi o ti abia mo nya sa bi e ba se ma mo ti ye na am yes ka so ma me ka no e fa ni fo bi hwe me That's why I came. Shall make a I've been offering me every Is your o se da jasiasi me da me phone ni na se obi oba e bia me da na se e mompa ye se be ya e ne jasi he ade sre de o de betu enu ni nyina e be ko tutwa enu ya bompa ye aso abapa mai
sɛdeɛ nkyɛn na ɛsi yɛn nso yɛ ase akɔsa pii wɔn a nyinaa nso wɔkɔ biribi mu a wɔn ayɛ ɛma efiri ɛdi ase wɔn ayɛ ɛma ayɛ si ɛdi atwa mu wɔn anam ata akonnwa wɔka wɔn nyinaa nso ebi asɔ ɛdi nyinaa ase na wɔn ayɛ bi a wɔha biara to a saa bere wɔta ayɛ wɔ akyi wɔn hyia wɔn na ɔfɔ bi efiri adom mu ɛnkɔ adom mu ebi asɔ ɛma se pii ɛdi ase ayɛ nhyira ɛdi ase. Mpanimfoɔ nana kiri mpanimfoɔ a bɛkyɛ bɛyɛ amadɔyɛ nyinaa sɛ meda obiara ase obi a wanya bi ama biara ase meda n'ase mebɔ mpaeɛ sɛ obiara bɛnya bie na akɔkora metena ase a wɔn bɛba ne nyinaa obiara bɛpɛ kakra kakra na mode akɔ sika sɛdeɛ kyerɛ bɛseɛ no sɛ obi bi a ɔbaeɛ biara ɔbɛyɛ na yɛ nyinaa ma bɛbi ase ɔyɛ sɛ ɔma kyerɛ wɔ abusua wiase wɔ ase pii nana ɔne abusua wiase wɔ ase ɛsɛ wata sɛ nso maame California maame California wiase wɔ mu nyinaa ase accountant obi biara a wɔnyɛ bi baeɛ biara wiase wɔ ase mo so a moka yɛ ho a yɛ a yɛyɛ biara no so wiase wɔ ase na nso bɔ mpa yɛ ma yɛ sɛ mmerɛ bi anaasɛ dɛ ɔbɛtena ha nom a yɛsɛ yɛ kakra mmerɛ no na ɔbɛtɔ ɔbɛko a onyankyerɛ bi ɛne obi ɛne ɔwɔne ɛde twi ɔyɛ akoto nso a ɔnyɛ bi ɛde akoto yɛwura so ɔde bibiara ase na kɔmɔ ɔhyira mo na ɔntɔ supa ɛmu so ɔfɔ mu firi ato mu ɛnkɔ ade mu ɛsɛm asase so ɔfɔ bi ɔwura bi a na kɔmɔ ɔhyira mo ɛwura so hyira mo
Wagana ha pa dia. Se usa doma ene somahene ho a ebi di ho somahene no nanim se twade. We nipa. Wono ti asante. Na asante de sante de de. We na ni kro bia hin. De ne hinda so o mahene no. Somahene. Ye kede pa so mape